Samuel ngoma di kan di dumiensa. So obedi hene na odi mfinhia aduasa. Na odi Israel so hene mfie mienu no. Oyi Israel mu nipa mpemsa fai. Na wa mu mpenu wo Saul nchen. Mikmas ne Betel deposo. Na apem wo Jonathan nchen Gibea Benjamin. Na omanya aka no. Ogya won kwan ma wokọ won tumadan mu. Na Jonathan ka Filistifo bensifo a owa Geba no gui. Na Filistifo te. Ena so hyane totorobento asase no nyina so se. Momma Hebrewfo nte. Na Israel nyina te se Saul aka Filistifo bensifo no agu. Ne se Israel ama won ho aye Filistifo ahi. Na wohyiehia oman no boa ano. So nchen wo Gilgal. Na Filistifo boaboa won ano se wone Israel rebeko. Nti ase na mpem aduasa. Ni aponkofo mpem nsia. Ne domo ne dodo te se mpoano anwea. Na wofroba betwere nsraban Mikmas. Belt awen epueye. Na Israel merima no hu se eredene won. Efiri se wo hye woman na homte. Na woman no hunta abodan. Ni mmena, ni abotan, ni aboda, ni muramu. Na Hebrewfo ni bi twa Jordan, ko Gad, ni Gilead asase so. Na so da so Gilgal. Na oman no nyina de ahopopo di nachi. Na wotwane nanso a ene bra Samuel hyeye no. Nanso Samuel ama Gilgal. Na oman no firi ne ho hwete. Ena so ka se, Momfa ohye afode ani asodwe afode no mra me. Na obo ohye afode no. Na hwe, owie ohye afode no bo ara pe. Na Samuel bae. Na so firi adi se orikohyia no akyea no. Ena Samuel ka se, Ede na wayo yi. Na so se, Mihunu se oman no firi me ho afete. Na wo so wa mabra wo hyeye no. Na Filistifo aboa wano Mikmas. Ena me se, afa Filistifo besane aba me so Gilgal. Enso minya minyi Awurade mpaye. Enti na me hye me ho mebo ohye afode no. Na Samuel ka kyerɛ so se, Wadi nkwase asem. Wani Awurade Onyankopɔn mmra nsɛm a ɔhyɛ wo no so. Na nka afei na Awurade rebɛma wahenie atim Israel so daa. Na afei wahenie rennyina. Awurade bɛhwehwɛ n'akoma so barima afa. Na Awurade asi ne man so hene efiri sɛ wani de Awurade hyɛ wo no so. Na Samuel sɔre firi Gilgal kɔ Gibea Benjamin. Na Saul ka ɛdɔm a wɔne no wɔ hɔ no. Marima bɛyɛ 900. Na Saul ne ne ba Jonathan ne ɛdɔm a wɔne wɔn wɔ hɔ no tena Gibea Benjamin. Nso na Filistifo akyere nsraban wɔ Mikmas. Na afomfafo akuo mmiɛnsa firi Filistifo nsrem bae. Asafokuo bi akotefa Ofra kwan so kɔ Saul asase so. Na asafokuo bi akotefa Bet-horon kwan so. Na asafokuo bi akonso tefa ahyia ɛkyerɛ Sebulon no kwan so kɔ ɛsrɛ so fam. Nanso na ɔtomfo biara ni Israel asase no so baabiara. Efiri sɛ Filistifo ka sɛ, Anya sa Hebrewfo bɛbɔ nkante ne mpia. Na Israel nyinaa sane kɔ Filistifo nkyɛn kɔse wɔn funtum nadeɛ. Ne wɔn sɔ, ne wɔn kuma, ne wɔn dɔtetuo nadeɛ. Na wɔgye funtum nadeɛ ne nsɔsɔ no biara ho pim biako. Na wɔsi nkuma anaa wɔsiesie nadeɛ a wɔde kam wɔn nso a wɔgye dwetɛbena abupɛn mmiɛnsa mu biako. Na koda no wɔahu nkrantɛ anaa pia ɛdɔm a wɔne Saul ne Jonathan wɔ hɔ no mu biara nsɛm. Gye Saul ne ne ba Jonathan nsɛm na wɔhunu bie. Na Filistifo bensifo no firi adi kɔ Mikmas afaeɛ.